Yadeɛ na ɛde yɛ abɛpie ha. Yadeɛ. Pakyɛw. Pakyɛw ɛbaa wo so akyɛ. Akyɛ. Ɛdi sɛn? Sisi yɛkeka kɔ 3 years. Wo yere wɛn? Ɔwɔ. Ɔbaa bi. Ɔbaa bi. Mo ne ne bae. Pakyɛw. Nti ɔwɔ yi? Ɔwɔ. Maame wo bɛtena ase na ɛno wobɛboa yɛn because nsɛm no ano ɔdene ma me. Yoo. Ɛgya kye mpakyɛ wowɔ mfie sɛn? Ɛgya kye yi. Ei. Ado ntumi nkasa. Ɛgya kye yi wowɔ mfie sɛn? Mekeka kɔ 40. 40. Papa gyaagyaa deɛ ɔkeka na yadeɛ no ama nneɛma yɛ basaa. Ante ɛte sɛn? Wo ho deɛ nyɛ biaa haw no so. Ɛyɛ dɛn na w'asɛm yi ɛɛ wokun yadeɛ nte saa bɛsoɛ no so? Ma pakyɛ mehu ne ka mpo biribiara anyɛ no da korɔ ɔkɔ afuom ɔbɛduru na ɔse n'ani ɛwɔ hɔ a na ɛyɛ sɛ ɛwosowoso no nti adeɛ kyee no na n'ani no ayɛ sɛ neɛ wada so na ebi akakapɛ aka w'ani ase nti yɛnim sɛ bi a agorɔ agorɔ na mmom ɛbaa saa no nso yɛante yɛante ana yɛtu ho anammɔn ɛkɔ hospitals ahodoɔ bebree ɛwɔ Techiman nti yɛkɔ a na wɔn ama yɛduro na yɛde gugu so yɛde gugu so saa. Afei deɛ akyire neɛ ɛkɔ ɛkeka kɔ no deɛ na ano ɔden. Anytime biara doctor deɛ yɛkɔ. Ɛnyɛ sɛ bi a ɛbaeɛ no na yɛate ada. Nti na sɛ yadeɛ ketewa bi a ɛbaa n'ani no akyi. Mpatwa ae. Ɛna atumi ayɛ kɛseɛ ara kata n'ani no nyinaa no. Mpatwa ae ma. Mokɔɔ mo sɛ dɛɛdɛn atɛkyɛm adeɛ mobɛkɔ Holy Family. Mpatwa ae. Mokɔɛ no saa tam no deɛ na wɔn ka kyerɛɛ mo. Yɛkɔɛ no wɔn hwɛ yɛn ara na wɔn sɛ. Gye sɛ wɔyɛ no operation na ɛno no nso no wɔn no ɛhɔ no wɔn ahoɔden ntumi wɔn ntumi nyɛ nti gye sɛ bi a yɛde kɔ kwalebu anaa sɛ. Kɔfa no kye. Mpatwan. Na ɛbaa saa motu anamɔn no. Mpatwan ma yɛakɔ paa. Mokɔ ɛdeɛ ne kɔsi yɛ. Kwalebu no deɛ yɛakɔ aa kyɛ sɛ anytime biara yɛkɔduru a scan ɛna lab scan lab saa yɛakɔ aa ma. Sesei deɛ nea aduru no deɛ ɛɛden. Akɔ ara sesei biribiara nni fie biom. Nti ɛ yadeɛ no na ama ne so ate saa no? Mpatwɔ ae. Na ɔnyɛ obi a wayɛ hahaha sei? Mpatwɔ daabi, ne ne picture koraa wɔ hɔ, monhwɛ no. Picture no bi wɔ he? Momfa nto so, momma yɛ picture. Abrampa mo nye bi na mo fa nto so ma yɛnhwɛ. Na sɛ yale na atumi ama no akusa saa no. Mpakyɛ ama. Obi a ne ho ɔden anka ɔyɛ n'adwuma. Ɔyɛ adwuma paa, wɔyɛ adwuma, wɔyɛ bayerɛ kuani. Ah, ɔno ɔda so yi. Mpakyɛ otu. Ɛɛba foforo no. Mpakyɛ ae. Ɔyɛ ɔdɔ ne bayerɛ kama. Ɔdɔ ne bayerɛ tu de ba Kumasi ha. Ha na ɔtɔn ne bayerɛ. Ae, Moro market. Mpakyɛ meka yi wɔn nim no. Mama eh, eh, Nana Ama. Ne ne customer paa no. Nti sɛ wɔn se wɔn bɛyɛ ne surgery anaa. Mpatwan. Ɛna kyerɛ sɛ mo pɛ mmoa. Mpatwan. Na wɔn se ɛyɛ sɛn. Ante. Ma. Wonim sika koraa wɔn se wɔn bɛ wɔn de bɛgye wɔn de bɛyɛ surgery no. Surgery no sese no n'ano yɛ kɔɔ wɔn ma yɛ kɔ twaa scan ɛwɔ. Papers na mo de baa ɛna wɔ yi. Ɛwɔ hɔ. Mo nfa mmra na mo nyinaa mo fa ma MC ano ne nyinaa mo fa ngu so. Adansi nti. Mo kɔɔ yɛ na wɔn kɔ twaa na ɛyɛ den. Ah yɛ kɔ twaa last time a yɛ kɔ kɔ twaa scan wɔ Holy Family. Ɛno bɛ bɛ almost 1,000 ɛna etwa scan last ɛno na ɛyɛ Ɛnyɛ last. scan asɛm ante. Yɛ kɔ twa yɛ na sese na wɔn se gye sɛ yɛ san bɛ. Madam ɛmoa na mo wo pɛ o. Patro ane. Ti the way a wɔbɛka asɛm na the way a anyway me deɛ yɛ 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 show na ma mo ti. Patro. Yɛ yɛ mmoa no ni yɛ hɔ ti sɛdeɛ wɔbɛka w'asɛm na ɛbɛtɔ nipa koma so. Patro. Na onipa no abɛboa wo. Etu kɔɔyɛ no ɛna wɔn se. Ɛɛ monkotwa monhwɛ papa yi ni o abusuafoɔ. Nnipa a ɛmɔbɔ wiase bɛrima na ɛyɛ dɛn na wontumi nante? N'ani no na afɛte ne nan. Mpatwa ae n'ani no ɛbaa saa no ahoɔden no ɛso ate nti nanse bɛyɛ sɛ month ni ɔsɛ ɔkɔ toilet me koraa mekɔgyaa no nti ɔkɔ toilet no so a mekɔ makɔgya no koraa awie a me me ɔse me mmra. Na megyina ne ho koraa na ɔse o menkɔ na ɔbɛkɔ toilet na wɔwie a na anka maba abɛfa no. Ɛhɔ ara na ɔfrɛ nkwadaa no sɛ wɔn mmra na wahwe ase. Ɔsan hwe ase wɔ toilet no so. Mpatsɔ ae na ne nan nso so. Tu trɔbo nti ɛno nan no nso affect ne nan. Mpatsɔ ne nan ne nan nso mu abu. Ate sɛ yɛakyerɛ ne nan no. Nti seesei no surgery no a wɔn so wɔn bɛyɛ no ɛho ka yɛ sɛn? Ɛho ka 700. 700 sɛn? Seven. 7,000. Mpatsɔ ha. 700 million. Mpatsɔ ha. Ɛna mo ɛho ka no no. Mpatsɔ ha. Ah, na mo mo anya sɛn? Na obi bɛboa nso a. Ɔmo ɔmo ehu. Mo anya bi, mo anya kakra. Mpatsɔ sisi a yɛnyɛ bi yɛnyɛ nyɛ bi koraa. Mo nyɛ nyɛ bi koraa. Na wɔn nso wɔn anya a ɛdeɛ na ebesi n'ani no. Ne na na last time a yɛkɔtwa scan no na wɔn sɛ ɛnyɛ nudi nkɔ ne ti mu nti sese na wɔn pɛ sɛ wɔn san ntwa scan foforɔ ɛwɔ ne ti no nyinaa n'ani no deɛ wɔn twa no wɔn sɛ ɛnya nwura n'adwene mu nti wɔn bɛsan twa scan no foforɔ ɛwɔ ne ti nti wɔn twa wie ansa na yɛn nwura de kodeɛ pɔtee timi bɛyɛ papa yi sɛ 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 kakape o sɛ deɛ ni o ewi ase nsɛm dɔɔso. A ɛno ara ne sɛ ɛwɔ ɛwɔ n'ani n'akyi saa nti ɛsei no saa surgery kɔlebu anaa kɔnfanɔkye kɔnfanɔkye yɛ a papers no ayɛ ready a abigye mu fa bi mu so ma yɛnhwɛ adanseɛ nti x-ray ne wɔ yi ne ekurakura wɔm x-ray no Lamina gyina hɔ na pagya fa kyerɛ. Mama mo fa nto Lamina so na ɔmpagya. Lamina kɔ kɔ fa kɔ ha. Gyina hɔ. Na aha pagya kɔ soro yi. Ei! Nnipa kɔda sɔre a wɔte nsɛm o. Na mepatwɛ ɔmo kɔ hia sɔre. Ante, mo kɔ hia sɔre. Patwɛ kɔ Hand of God Power Ministry. Ɛdeɛ o God. Power Hand of God. Patwɛ yɛ. Hand of God. Mpatwɛ han yɛ ne yɛ sɔfo koraa na ɛba yɛ mpatwɛ. Wɔn na ɛdi anim de. Na ɛsɛ Hand of God wɔn nso wɔn ato correction kakra. Mpatwɛ wɔn gu so wɔn deɛ wɔn ayɛ bi paa. Meka sɛ wɔn amoa me a na mɛ di toro. Papa no ayɛ adeɛ papapapa ɔne n'asɔre mma deɛ ɔmo nyae Ɔmo ayɛ deɛ ɔmo bɛtumi. Sese ɔno ara na ɛde ɔno ara na ɛde ne kaa asan afa yɛn agya n'adagyeɛ nyinaa afa yɛn de aba nti papa no ne ɔne n'asɔre mma deɛ meyɛ ɔmo akwadeɛ a na mayɛ bɔne atiafoɔ papa no aboa. Mo ankasa mo yɛ dɛn foɔ wo kunu yɛ dɛn ni? Mpakyɛw maa yɛyɛ Basarefoɔ. Mo mmienu nyinaa? Mpakyɛw ae. Mm, Basarefoɔ community a mowɔ Ghana ha, mm. mo deɛ aba. Yɛn nyinaa yɛ nsom ne yɛ mmoa. Na ahomete. Mepɛ sɛ ma wokasa na wosrɛ. Mm. Nyɛ Ghana nko wiase yɛn yɛ program yi. Mm. Aburokyefoɔ koraa na ɛhwɛ no kɛseɛ YouTube nti. Mo mma ni. Mpakyɛw ae. Mmeranteɛ fɛfɛɛfɛ yi. Eti yɛ papa yi ni. Ah! Ei, wɔbronsam kyerɛ bi Ghana o. Oh! Na momfa nto ne so ɔyale nso na yɛnhwɛ adeɛ. Ei! Ɛnsɛ, oh! Monka fra. Yɛ papa yi ni ɔna ɔte ne moto so yi. Ti bɛyɛ 3 years ni. Ti adeɛ no hwɛ a na ɛba nketenkete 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 na abɛyɛ kɛseɛ saa no. Abɛyɛ kɛseɛ saa. Ɛno nyinaa nso so koraa no yɛnte hɔ. Mode nam wobɛdan atena ase baa wo kun yale ɛpɛ mmoa biara nso twe mma. Ao! Ghanafoɔ ne wiase mo nsɔre mmɛboa yɛn na wɔadie. Yo, ante, sese deɛ wɔ mo nsam. Megyaa kasamu no ama wo, mɛma me papa nso aka bi, na nso aka bi. Sɛ mo mo srɛ sɛ papa yi sɛbi ɔnyɛ kwadwofoɔ, ɔyɛ brɛfoɔ ɔyɛ n'adwuma. Obi nim baabi a yadeɛ wɔ, nti mmoa bi obi wɔ ɔmfa mɛboa yɛn. Dɔkta no ɔhwɛ mo kɔmfa no kye no, mo nim ne din. Moamusa no din. Ante magya akasamu no ama wo. Kasa yi. Ma wei deɛ meda ase ma wei deɛ adɔfoɔ ne agyamfoɔ a yɛahyia mu ha. Ade nyinaa mu no yɛbɛka sɛ yɛda Onyankopɔn ase. Nokorɛ. Papa sese yɛbɛduru mu ha yɛpie mu ha yi a yareɛ na ɛde yɛn aba abɛpie mu ha. Nti Mesrɛ adɔfoɔ, mesrɛ adɔfoɔ ne agyamfoɔ sɛ wɔmmɛyɛ me mmoa. Na papa no te hɔ no, ɔnyɛ kwadwofoɔ. Papa no ho ɔden papaapa, ɔyɛ adwuma. Papa yi tumi tu bayerɛ paa ma yɛ load kaa de ba. Nti mesrɛ adɔfoɔ sɛ wɔnyɛ me mmoa. Papa yi na ɛbɛkɔ aba na yɛadidi. Na sesei papa yi ne wayɛ yi a ɔte hɔ yi, adɔfoɔ wɔn ammoa me a, sesei deɛ nneɛma gye nsam. Mfeɛ mmiɛnsa paa ni. Mabrɛ. Abrɛ ma. Kwaniaba. Abrɛ o. Abrɛ papapapapa. Nti mesrɛ adɔfoɔ sɛ wɔn nyɛ me mmoa. Deɛ obiara wɔ biara wɔmfa mmoa me. Ketewa bi nsa. Deɛ obiara wɔ biara no. Ah, Ɔmpagya nyame nkyɛ nyame na ɔmmoa me. Ah, nti a hospital bɛn na na ɔda hɔ sei no? Video yi deɛ yi. Mpatwɔ Holy Family. Holy Family. Ah, na ano yɛ ada. Ah, mo bɛhwɛ ne mma mmeranteɛ paa nyɛ nkwa nkwadaa a wɔn su a. Ɛnyɛ sɛ wɔn yɛ nkwadaa. Ɛyɛ a na wiase ayi o kyɛ sɛ nka mmeranteɛ sei. Kɛbɛyɛ dɛ wɔn de wɔn papa abɛtena TV so ayɛ dɛ sɛ kɔ wɔn yɛ adwuma bi na wɔn wɔ sika because wɔn mpo bi afei na wɔn kɔ school wɔn nwie. Papa yi nso a ɛbɛboa wɔn yi. Ewiase yɛ srɛ mo. Deɛ ogyina hɔ wɔn nwie nketewa nso wɔ akyi. Ah. Nti mesrɛ abɔfoɔ paa wɔn hunu me mmɔbɔ. Ah. Wɔn hunu papa yi mmɔbɔ na Yale yɛ eyo. Papa yi abrɛ o. Yale eyo. Abrɛ papa papa me ne me mma. Hey. Mesrɛ Awurade mesrɛ Nyame adɔfoɔ sɛ wɔn mmoa me. Wɔn mmoa me. Ketewa bi nsua deɛ obi awɔ bia no ɔnkɔ mfa nya ɔnya me mmoa. Na me ntumi mfa nko ɛka no. Na enya papa yi ɔde sɛ yɛn kɔ yɛ no operation na ɔno nso ntumi nya n'ahoɔden. Na ɔnyɛ n'adwuma. Mesrɛ no. Ɛgya kyɛ yi. Sese papa yi wɔ ahoɔden a ka mɛtena nsrɛsrɛ. Mesrɛ wo wo kasa no ɛde but wo nso ka biribi kakra bi why srɛ adɔfoɔ ma me pa kyɛw mesrɛ wo mhm kakra bi a wobɛtumi bi a why agya kan. Dase. Mm. Kasɛ. Hmm. Ɛgya kyɛ yi. Ka biribi kakra yi. Anaa wontumi nkasa? Ɛɛ mese ka biribi kakra kyerɛ adɔfoɔ ne aboafoɔ sɛ yɛmmɛyɛ wo mmoa. Ɛno ara na maame yi aka yi. Ɛno ara na maame no aka no. Ɛhia mmoa. Ao. Na ɛbaa saa mo abusuafoɔ nso moabɔ amanneɛ. Ante. Mpatsɔ ayi. Baasare no ɔmo no mo mo no ɔmo wɔ fa he. Mpatsɔ yɛ wɔ Tatale. Aha Tatale. Mpatsɔ ayi. Ɛne sɛ Bawumia mo side o. Meboa. Anaa nyɛ Bawumia mo. Bawumia deɛ wale wale. Mm. Mfiri Tatale ɛkɔ. Wofiri Tatale kɔ ɛkɔ hɔ a. Sɛ ɔba mo mo. Ahaa. Oh, abusuafoɔ yɛsrɛ mo wate. Mr. Champon, diifoɔ, ɛmu ɔden o. Eh, ade odi ihu o. Eh, diifoɔ, anaa baasalefoɔ ne a eduabɔ bi ma ma ɛsɔfo wɔ ha sɔfo mo na mobɔ mpa eduabɔ bi aba mu anaa ma tu anamɔ bi na esi duabɔ wɔ mu. Bɛtena ase bɛtena ase na ɛɛ. Wei deɛ ano ɔdene. Bi a obi a ɔdɔ ɔne obi ako asase ho kyinyɛgyie bi aba bi saa ɔsɔ. Meda ase bebree. Ɛm sɛ papa yi deɛ meka sɛ meka no asɛm a nsɛm bebree nsɛm bebree duabɔ biara maa mu. Duabɔ biara mmaa mu. Yɛabɔ mpaeɛ afa ho ara but menhu adeɛ bi a ɛkyerɛ sɛ ebi a me papa ɔte hɔ seesei yi, dua na yɛabɔ no ama anaasɛ obi a biribi na obi ayɛ no ama n'ani no ayɛ saa. Yɛabɔ mpaeɛ ahwehwɛ mu ara but deɛ adeɛ bi ba sɛ at times a na Awurade pɛ sɛ ɔfa so na yɛn a yɛaka nso ɔhyɛ yɛn nkuran na ɔto yɛn gyidie mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhu n'animuonyam. Enti yɛgu so a yɛbɔ mpaeɛ ɛsrɛ Nyame sɛ Awurade bɛyɛ adom na Yɛbɛpɛ atumi ayɛ ne surgery ama n'ani ne ho atɔ no. Papa yɛtu anamɔ akɔ Accra 37. Hey, mo abrɛ. Last year from July up to November na papa de daa dan mu a ɔntumi nsɔre bio. Otu bayerɛ ɔde ne nyinaa ba Kumasi sɛ efiri July kɔ wakɔ Accra 37 saa ne nyinaa ho receipt ne ade ade wom. But the last one a ɔkɔɔyɛ a yɛntumi anya results papa bi, ɔmo kɔ pae n'ani n'akyi sei. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo yi nam no bi ayɛ test. Nti ɔmo yi nam no bi wɔ 37 ɔmo de yɛ test. Obeduru fie mi koduru yɛ anam yɛ mahyɛ mi bandage a ɛwɔ so nyinaa yɛ mogya. Ɛnam kuro ne ɛkɔtu yɛ no. Ɛnam kuro ne ɛkɔtu yɛ no ne nyinaa yɛ mogya. Efiri hɔ papa yɛ ne nantumi antwetwe bio. Ɛna ahonaa na ɛsi no asafo no nyinaa ɛbaa mu sɛ deɛ ɛkɔ no yɛ papa. Papa mi yi ne videos bi wɔ mi phone so akyerɛ berɛ a na yɛyɛ programs bi wɔ asɔndan mu a. Obi ɔkɔ n'asɔre Ɛnyɛ kama. asɛm ketewa. Me branch baako wɔ Barekɛse, me sɔfoɔ yɛhyɛ ne sɔfoɔ asɔndan mu. Wohwɛ papa video akotene di wɔ mu a, in fact mekyerɛ koraa mebɔ m'ani ana ne sua bade biara meka sɛ sɛ mekita sika a ka me nko aka bi wɔ papa yi mɛfa ne nyinaa akɔyɛ surgery ama ne ho atɔ no, because ɔyɛ obi a ɔbɔ ne ho mmɔden wɔ asɔndan mu. Onim panin, onim akorɔ pɛ brɛ ne ho ase. Woba na yɛyɛ program na mebɔ mpaeɛ a, prayer tower fɔ mmerante to na papa kitakita nipa mu. Ɛno koraa na mekae a na nisuo egu mi. Nti no yɛtu anammɔ na ɛba gyi ɛna wɔn sɛ metwa x-ray wɔ Tɛkyiman, ɛna ebetwa x-ray wɔ Tɛkyiman. September Tutu ɔse yɛntua ne ka nti wasɛnde 200. Ɛba baako ɔse ma memmɔ ne din, ɔno nso aburokyefoɔ yi bi, ɔno nso asɛnde 1000. Yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, mommoa yɛn, mommoa yɛn na obi wu a ɔnkɔfa biribiara mma ma mo ma yɛ mɛtena mɛka sɛ yɛn papa no yɛyɛ yɛ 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 nya mmoa. Nti Nyame mpɛ ngu, Nyame mpɛ ngu ɔsɔ. Yɛda wɔn ase. Takyimanfoɔ nso yɛsrɛ mo, moahu Honourable Martin Adjei Mensah Korsah, moakɔ ne hɔ, MP, ɔno nso nkɔyɛ ade wɔ saa nneɛma no ho. Yeah, ɛnora yɛkɔ minister fie. Mokɔɔyɛ? Yɛkɔɔ yɛ ankɔto minister anam sɛ ɔkɔ ne mpɛsoa no kuro baako so. Nti adeɛ kye yɛba yɛsɔre ntɛm paa bɛyɛ 4 o'clock. Ɛto ɛna ne ɛkɔɔ ne nkrabo. fie. Yɛkɔduru a wɔn sɛ ɔkɔ Accra ɛnora bɛyɛ 2 o'clock time. Nti yɛntumi ankɔto no. Honourable Martin Adjei Mensah Korsah, Nana Sompahe, nneɛma bi sɛ deɛ di mu akotene boa. Yɛsrɛ Kyɛma Musa Asante, moyɛ kyiriwia yi zakat, momfa mo ho nyim na mommoa yɛn Takyimaman. Sɛ yɛ mo nyinaa koraa mogye twoboi sɛ papa mu bɛboa no na yɛn nso yɛde yɛdeɛ kakra bɛka ho a, yɛsrɛ Mr. Obed Asante, Ghana Nut Company Limited, Obapa Ghana, manager Kwadwo Ɔbɛn, nyinaa moyɛ adefoɔ a Nyame ahyira mo atom nsɛm a mowɔ Takyiman a moboa nipa saa kwan ne so. Yɛsrɛ Mr. Obed deɛ ne hwehwɛ yi den Ghana Nut ti kɔn deɛ nka deɛ ɔbɛto akye naa ne sɛ nka nɔpa ɔbɛbie ne pono na mote kwan na no ɔno me ne ne nɛte bɛn ɛneɛ Mr. Obed deɛ ɔne Martin nanso anya ma yɛ yɛsrɛ mo mommoa yɛ ne why ɔsɔfo madiifoɔ mɛtra ase. Okay, ne ɛda wo ase. Amina, yɛ yɛ kakra koraa ne sɛ ɔsɔfo bi sɛ ɔne ne sɛ wɔyɛ Musama sɔfo. Bra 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 bra. Kamara ne yiba. Wei deɛ mesrɛ meka kakra. Yo. Maame. New Year mu sɛ yɛdii Buronya wie yɛ na ɔmo yɛ nhyiamu kakra ɛwɔ Mozama a ɛwɔ Nkwaeɛ so. Ah, na mokɔ Mozama no bi? Mepakyɛw na starting no na mpapa mokɔ na ɔmo gyae. Ah, ne ɛsɛ mu no mu nkyia no mala metɔ. Meyɛ ɔdas. Ah, yeah. Minister. Minister na bashi. Mahado misaka mibeko. Ya misum kweta. Alahambado raka misaka. Ɔda. Ɛne adɛn na mohwɛ me? Yɛabrɛ o. Ɛna mokɔɔɛ. Maame na ɔmo yɛ yɛ ɔmo yɛ nhyiamu sɛ New Year dura yɛ ɔmo yɛ nhyiamu kakra bi ɛwɔ hɔnom. Nti ofiri Kumasi ha ba Nkwaeɛ so ɛbɛyɛ saa nhyiamu Ntekyima Nkwaeɛ so. Na ɔbaeɛ no na ɛyi maame de me fada kɔ ɛyi asɔre no ase na ɔbɔ mpaeɛ maa no. Nti ohuu n'ani na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba fie na waba bɛsra yɛn. Nti ɔba fie bɛsra yɛn wɔ hɔnom. Nti ɔbɛsra yɛn na ɔkyerɛ sɛ ɔrekɔ na ɔbɛsen aba. Nti kɔ a ɔrekɔ no nso no yɛ a ɔboa amanfoɔ ɛwɔ ayi ne n'ani no ho, ɔtumi de bi mu kɔ TV station ma ɔmo boa saa. Kɔ na sikasɛm ho ayɛ den kakra ma yɛn. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛboa yɛ kakra. Na ɔde mo anante. Ɔde yɛ anante. Nti ɔma yɛ maa no sika 6 million sɛ ɔde yɛ bɛnante na ɔkɔ. Ɔno sɔfo no. Ɛgye mo mo 6 million. Sɛ Sɛ ɔkɔ wɔde yɛ ansa dɛ yi. sɛ TV station no. Na me ha mo ba obi agye me 1,000. Mepakyɛw, dabi, obi angye yɛ 1 cedi koraa. Ei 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 ei, wokɔ kaa ɛna ɔgye six na yɛ Ɔgye dɛ. 6 million sɛ ɔkɔ na ayi TV station fɔ nso ɔbɛgye no 6 million, nti ɔmo yɛnyɛ ne ntɛntɛm sɛnɛ ɛbɛyɛ a nka bi mu koraa na ɛba, nti sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɔmo bɛyɛ ne ntɛm na mefa dani no ɛha no, sɛnɛ ɔmo bɛyɛ a ɔmo bɛboa yɛ ntɛm, nti no yɛmfa 6 million no ɛma no. Ɛna agya yɛpɛ 6 million de maa no. Maame, mpakyɛw, sɛ yɛ kasa yi yɛafrɛ no boro bɛyɛ nea ɔwɔ yɛfrɛ Na ara mo afa ne number ama yɛn. Mpakyɛw, yɛde ne number baeɛ. Oo, Abigya, mo nyina mo frɛ yɛn. Nsɛm wɔ nyinaa hyehyɛ hɔ. Yɛfrɛ na ɔmfa, yɛfrɛ na ɔmfa. Wɔsɔfo. Anɔpa yi a yɛbɛduru aseɛ ha na me maame frɛ no. Ɔyɛ akaboafoɔ no bi anaa? Na ɔno deɛ ɔne akaboa. Yɛfrɛ no sɛ wɔyɛ he? Ɔwɔ wɔyɛ ɛhe? Mozama sɔfo. Ɔso wɔ Kumase ha no na ɔyɛ n'asɔre. Oh, difo ba Obɛduru a na ni papa ne yɛfrɛ number na ma ne frɛ no. Yɛfrɛ no, asɛm a wɔka ne sɛ ae ne yere baako bi ho nsɛm manso ne nsɛm bebree. Yɛ wohwɛ papa wei ani problem paa, papa wei wɔn wasan bɛgye ne siesie mɛ wɔn yere de kɔ akɔtwe manso, nti ɛnyɛ wɔn mmɔbɔ koraa. Papa wei ani wei ɔde to ɛnyɛ wɔn mmɔbɔ, wasan bɛgye sika 6 million. Yɛfrɛ wɔn a wɔn pɛke. The last time a yɛba Kumase gyi ha no, wɔka kyerɛ sɛ yɛnkɔ yɛnkɔ hospital no, wɔtu kaa hyia hɔ sisi ara yi. Yɛkɔduru hɔ, mefrɛ no, frɛ no, frɛ no, frɛ no, papa yɛ ampɛke me kɔɔ bio. Ohun maame Musa number, Wahab me sɛ maame number mo nti mo wɔfrɛ mo no mo a number ɔmpɛke bi no ɔmfa kɔɔ ma bio. yɛ. Busa Wahab. Mpe mpe dede bia. So ana yɛmfa ɛnto so. Why? Na wɔsɔfo no mo frɛ yɛ ma yɛ. Ɔsɔfo a wate ne tiri mu ahia. Obi yale yɛn te sɛ a anyɛ wo mmɔbɔ. Ɔman no a yɛwɔ mu no, obi anya ne nua a ɔbu no. Kɔgye 6 million. Kɔgye 6 million sɛ wode kɔtua wo TV station akɔpɛ mmoa ma no. Woagye sika no adi. Ɔde bɛba. Difo kasa. Judge, mɛda ase na yɛ yɛbɛsrɛ yɛ doctors kakra sɛ ɛtɔ da na sɛ ɔmo yɛ nhwehwɛmu so ayɛ na ɔmo nto mbo ase. Adwene a ɛreba mi tirim sɛ sɛbi problem a ɛstart yɛ nua bɛrima so a na ɛreba nkakrakra no, ɔhun baabi a ɔmo kɔ twa yɛ a ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo kɔ pɛ nam ɛde akɔyɛ test no. Okay. Nkwayɛ so. Okay. Hello. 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 Ọjọ́ Minister Bashi. Yɛde me papa bi abrɛ me wɔ me show so. Yɛse sometimes ago wobɛyɛ program bi wɔ Mozama Ɔtakyiman nkwayɛ so. Papa no a n'ani ahono no. Aye, aye, Ɛna aye. wogye wɔm 6 million sɛ nka wode kɔboa ma TV station woayɛ program ama wɔm. Akɔyɛ mango ase driver, bankye ama, bɔtɔ ama. Woamfa no ankɔ. Sika no so a yɛn nsa nka nti da bɛyi. Wɔsɔ ɔsɔfo. Hello. Ah, papa, mi tie wo, tie bɛyɛ ne dɛn? Because wɔn de papa na ba wɔn de papa na ba mi show so TV so a mepɛ mmoa de ama no, ɛna wɔn si wo di ka gye 600 mmoa na ama tika wo deɛ nkeyɛ ma wɔn mu account na wasɛn de ama yɛ sɛsi adaworo ma yɛ boa. Mepakyɛ ɛ, mepakyɛ o, wotie me kakra? Mi wura, mi tie o dodo. Ah, nea ɛtie mi ɛne sɛ ɔyɛ obi a ɔwɔ nkyɛn, ɔyɛ ɔka asɔre mpanyinfoɔ ho, ɔka asɔre mpanyinfoɔ ho, nti na maame no baayɛ no, sɛde ɔbɛka yɛn na yɛyɛ na yɛyɛ m'adwene sɛ saa adeɛ a yɛbɛboa no baa mekɔhwɛɛyɛ no na ɛnyɛ adeɛ a sɛde me no mɛtumi ayɛ ho biribiara. Ɛna meka kyerɛ no sɛ saa deɛ ɛndeɛ ɔmfa nkɔ FM station wɔn na sɛ obɛnya mmoa bi ma yɛde ayɛ saa operation no a, that time no na ɔde sika no ama me, nti ɛma meyɛɛ saa na wɔ sɛ mede sika no ma no back, nti meyɛ no sɛ sɔ baabi a sɔfo maame no wɔ no na meyɛ no sɛ saa deɛ a ɔmfa mma no, nti ɔde yɛde 300 maa no sɛ ɔmfa mma no. Saa no pɛ nso mabisa no, ɔsɛ ɔde 300 na ma no. Wɔsi watua mu 300, mo atua mu 300. Ah, maame no de 300 ama no. Na 300 no aka no ɛ? Aha, na meka kyerɛ no sɛ, me ankasa na meyare wɔ hu, na meyare. Ɛɛ, anɔpa yi koraa wafrɛ ma me ne no akasa. Maka kyerɛ no sɛ ebia Nyame adom a, Monday mede ɛɛ deɛ aka no bɛ. Ɔsɔfo, ɔsɔfo, Bible sɛ yɛne kane yɛne krataa a ewiase nhwɛ yɛn akenkan sɛ mpanin sɛ wɔnyɛ biribi ama wase a yɛnya ahonkɔ no ɛnyɛ fɛ sɛ me meyɛ sɔfo maame na mɛfrɛ sɔfo panin wagyina fon so ɛda wo tiri million ka wɔ papa a sɛbi n'ani akata sei. Yɛyɛ saa a. Dabi o, mepaakyɛw o, ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ sɛ ebi me, mepɛ sɛ megye biribi firi ne hɔ o. Ɛnyɛ saa, na me, me di, meyɛ m'adwene sɛ adɛn. But me mekɔ hwɛɛ no wɔ fie no na mehu sɛ ɛnyɛ me, m'ahoɔden ntumi. Mpakyɛ wate aseɛ? Yoo. Aha. Nti saa na ade no kɔ. Yoo, yate. Eti Monday na ade sika no bɛma no. Ɛno koraa no ɔhu na nka Easter holidays yi ka mekɔ hɔ na ɛɛ biribi bɛbɔɔ mu nti ama ntumi ankɔ. Ɛnsa deɛ anka mekɔɛ deɛ anka mede maa no. Eti da bɛn na mode balance no bɛma yɛn? Papa mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Yɛda ase pii. Difɔ. Meso meda ase wae. Wɔse Monday wɔn bɛsɛn ne sika no aba. Ba, bi a wowɔ mmoa bi. Wowɔ aduro bi, woyɛ dɔkta bi, pɛ sɛ yɛ papa bi koraa bɛtumi ayɛ surgery no de akyɛ no a, ɛno deɛ frɛ me me namba yi so. 0242 955 893 0242 955 893 na mmoa sɛ momo deɛ 05 ɔno ne namba no Linda London Linda no deɛ ntwerɛeɛ no no 05 5 5 5 2 9 7 3 9 0 triple 5 another 5 2 9 739 Linda Jamra mo type nto so ma wɔn anaasɛ wo deɛ frɛ me deɛ no so na yɛhunu mmoa a yɛde bɛ yɛde bɛyɛ why momfa nka ho na momfa ngu so ma yɛn Linda Jamra ɔwɔ marketing bi a wowɔ aburokyire baabi na wopɛ sɛ woboa woboa wowɔ duro bi wowɔ specialist bi nso a frɛ me 0242955893 Linda la number no ɛwɔ yi momfa ngu so ma me no ɔno nso sɛ ɔkɔ makrante o nneɛma bi a watwerɛ no me koraa me nwanwa ntwerɛeɛ pɛɛ ni Linda ɔno nso atwerɛ de ama yɛn enti na kyerɛ sɛ yɛtwɛn na yɛde yɛagye nɔmba no nti lami wɔn wie a wɔn bɛtwɛn lami na no wakɔ akosua hɔ na me allow na wɔn wa eh, 1002 no kɔgye bla na yɛ wɔn nfa nfa bi nyɛ wɔn kaa nkɔ na yɛgye nyame adi sɛ firi kyerɛ kɔ no wɔn na ɛfrɛ me no ɛnflɛ ɛnflɛ na mo pɛ saa mete program so a mekasa akuadɔnkɔ si yɛtwa me na wotwam mekasa na wofrɛ me ɛyɛ deɛ baadeɛ mekasa na wofrɛ me yɛtwa me na wotwam oh mokyerɛ mo ho eh, number no ayɛ ready abrampa wɔn mo taapo ɔno nso taaprata bɛɛ no no asɛ ne ho nya mo ntaapo ne ntɛm ayi ababa so mpa nkɔmɔ no so eh, September 22 yɛbɛ yi ɔboa yɛ paa ɔde 200 asɛnde yɛn nua bɛrima baako mpɛ sɛ yɛbɛbu ne din ɔno nso de 1000 na yɛne ayɛ adwuma mu ha Yɛ marketing manager Mister Boakye, ɔno nso de 100 cedis. Nti akɔyɛ 1003 ɛdi nnuu baabiara. Na yɛnim sɛ sɛ Champon pakyɛw yɛgyegye ne sei no bɛfiri ɔkyena ɛkɔ no kakrakrakra ɛbɛba. Nti yɛsrɛ momfa mo mo namba no nto so ma yɛn na yɛnhwɛ deɛ Onyame ɔbɛyɛ ama yɛn. Mo mo numbers no na ɛgu soɔ no. Ane ɛpamokyɛw paa na yɛnkɔ obi so ɔde bi ba na ɔde abrɛ wo wasɛn de ama wo. Ɛne kɔyi berɛ no ɛ. Wɔn wie a sɛ wɔn bɛtwɛn wɔ anim hɔ. Na ɔyi na yɛfrɛ no sɛn? Yo, yɛbrɛ brada Bismarck, Awurade nhyira wo. Awurade nhyira wo wai diifoɔ kɔyi aba mese woyɛ sɔfo na ɛbaa sɛ asɛm no baa sɛ 37 hɔ no a wɔn kɔtwaa no a n'ani no yɛ sei no mo saa de kɔɔ hɔ. Ɛfiri hɔ yɛnsan mfa nkɔ bio. Ah ɛhɔ na na ɛsɛ mo kɔ wɔn because ɛhɔ na wɔn kɔtwaa n'ani no na ɛho no ade na manfa nkɔkyɛ dɔkta korɔ na ɔyɛɛ yɛn. Sɔfo maame yɛakɔ ɔboro bɛyɛ ten times wokɔ a yɛnyɛ yɛmma wɔ pala koraa yɛmma papa yi pala koraa. Dɔkta korɔ no a ɔyɛɛ saa adeɛ wei no wɔsɔfo ɛbaa sei no mode akɔ hɔ ama no ahu n'adeɛ no ɔyɛɛ results aba mode akɔkyerɛ no. Emu ara na papa yi yɛkɔtwaa scan wɔ Techiman a ne nan mu san kɔbui. Mo ankasa mode nsɛm di agorɔ. Ma. Papa na yɛ a yɛkɔ na yɛkɔ wokɔ nnɛ no a nurse yi a wɔbɛsan akɔ no wosan kɔto the same doctor wobɛkɔ akɔkɔ Nti doctor koro na ɔyɛ sei no monhu no? Dabi mehu no nnɛ koraa na menhu no wokɔ wobɛkɔ no na ɔmo hyɛ Ɛhɔ na mfomsoɔ no wɔ because kawai ɔno no ɔyɛ sei no ɔno na ɛsɛ yɛpɛ no na adekodeɛ korɔ no kɔhwɛ mu moanye ne din so moanye doctor ne din abra Eti mo a mofrɛ me fon so frɛ me fon so no, ɛyɛ deɛ ba asɛm a a ɛmoa na mode ba a momfa nto so. Linda Gyamena yi ɛna ɛda TV so yi. Afei deɛ baabi yɛgya mo kwan yɛbrɛ no aso na yɛ maame no a gyee na hwie guu ne so no yɛba bi yɛfrɛ no afia boatem adelis ɔwɔ facebook live ɔsɛ mo ma no 500 cedis maame bi a gyee na hwie gu ne so no nti abrɛ mpa mo nye na yɛnyɛ yɛkɛ yɛsɛ yɛde mo asi ɔsɔ mo na ase Ah, wodeɛ sɛ ɔmo bɛtwɛn kakra nti ɛbɛyɛ ama wo. Adonai, ɔno nso wɔ he? Kansas, US. Wasɛnde sɛn? 1002. Adonai, nyame nhyira wo. Eti ɔsɔ mo ntwɛn wɔ anim hɔ kakra na yɛnkɔ yɛ second case. Na yɛbrɛ ne kɔ. Lamina kɔfa ne ɔmo bra. Abɔkɔ kɔmputa so adwa di awie.